Yam papa M.R.EMMANUEL Obeng ehye ne suku ase na bra wo school no na wanyi kakra sanse na we ka akire nti na enyejeso no edoso nti wan school ntem ewo asante asokore Methodist primary school akire no ofiri ho ba Effiduase Methodist school se ho na obewie ena madwumaden eni ensiye nti obomoden epase ne nsohwe a na ye frɛ no common entrance eho ena utimi di enkunim enu akire no okoto a na desua so wo Prempeh College a ewo Kumasi na enum no owie no osan eko a teacher for ntete ye ochechire ni mapa a na brofum ye friend professional teacher na ochire ade yie pa owie no ekro edi kan ya ye de no course so eye asante senchi LA school efiri ho no ena madwumaden a oye no ho nti yesan yi no ba Effiduase LA middle school a na ye friend Kokwase ehon so obeye adwuma yie na afi obo na ba so ema no ochechire ni pani a ye friend headmaster ezanse enamdodo ensen kwanti yem papa etu aso se obekọ nanim ewo adesua mu enu nti okọ Nampala agriculture college ewo Atifin mantam ana Esre mantam ekoto na adesua so owie ye no yeyi no yede no kọ Tuase training college a ene secondary school no na tetenu na ye training college eho na okọkire ade se agric master osan kọ nanim biem ama okopie Ghana suapon kase friend University of Ghana Legon eho nso okoto na adesua so wo afi apem ahankron ni aduoso enum ena eyi no owie dwumadie no na adesua ne ede no kọ bekwai ezie secondary school se onkonkoye agric teacher ewo ho na okoye no obo modern ewo saa bekwai ho kosi se afi apema hankron aduotwe ena eyi ne free ho de no ba Effiduase Methodist JHS and as a middle school man no be headmaster otwa so Effiduase Methodist school ho ewa ha ya kosi se oba na ahomegiem afi na ware ene ne ma eho asem yem papa yi Nyankopon ehira no ma no konya ne dofo Mame Dora Obeng bra onuaba a ye Mame Georgina Obeng a wanya ne ba bi kono enam no so na wonya ne dofo Mame Dora eware ebra wo wie Wesley Training College no ho na onya ne hokani Nyankopon aboa won ma wonya emma a ye adwapade maako enwotwe emma no eye enum na emerema so eye miensa na anije semom se Nyankopon adom wo nyina enam atiasefo asase so na oye eja na yede no hohoa ya ho enu nti no ne manananom so onya aduonu baako na ne nananka nso eye enan na kwantu mu nso abakwasem yem papa etu kwan ewo Ghana ha ekamia ise ekura hodo mebre okodi djuma kwakira ade wo ho na enu akiri no ne ma no so befa no ko Italy ewo abrochima mu ema no kosra ne ma no so wo ho ni Kristo sum abrabo yewo ye papa ito Methodist asafomu a enipa nyina di ho adanse ye papa di ensiye asum Onyankopon ewo na abrabo nyina mu na omfa ne nyamsom eni na homfama eni agro onyame asum osambe ye wona asafu isi won se ankasa no nso mu baako abra o so chade be do ko bia na o ai Nyankopon na o de nyamsom ne aso no adwen eni hu dwumadi nso eti ano afeni afie twa mu no bosome etu ye papa iso
na say no you hu no asase enso enyema what you can asase the philosophy that once in the so can see my it's now abrasi e pom pa ise e na ko wode no fam ye no ono a se e be share bi amen. Na dance ebeba widow okunani ne de na dance ebeba na ema no so eto etc. We came back to Effiduase when my loving husband decided to further his education to the University of Ghana, Lagos. My husband was a man of sincerity, humility, and intelligence. A man of intelligence and conviction whose character will leave a lasting legacy through the family. He taught me the true meaning of the good husband. Together we built a family, and his devotion to our children, extended family, and whichever community we lived in was unparalleled. As I reflect in our lives together through good and bad times, I'm filled with so many memories. Though my heart aches with your passing, I take comfort in knowing that you are at peacefully at rest. Master, you may no longer be with us physically, but your loving spirit lives on with us. You were our everything, and I will miss you deeply. I know you are watching over us. Thank you for being a supportive husband, father, and a friend. I am forever grateful for the quality time we shared together, and I will always cherish the love we had. Rest in peace, my beloved Liam. Demri Fredley, Master, you will forever be in our hearts. Fare thee well, Master, my beloved. Thank you. children. Children of the late Mr. Emmanuel Martin Obeng are thankful to the Almighty God for giving us such a loving, caring, and compassionate Father. Through it all, our Father, Mr. Emmanuel Martin Obeng, installed in us invaluable lessons of discipline, pride, and dedication. He nurtured us to always strive for excellence, and he was a strong believer in the power of education as a foundation for a successful future. His unwavering commitment to providing for us and ensuring that we have every opportunity to grow and learn is something we would never take for granted.
Dada, as we called him, was a teacher, poultry farmer, and a small-scale farmer. He worked hard and counted each day working to make a difference in our lives. Although Dada was kind and loving, he never hesitated to discipline those of us who nurtured. He never compromised truth and honesty from a standing of us. Our father was very appreciative. Nothing was considered too small for him. He always prayed for whoever presented a gift. Medase, Medase. By saying it 1,000 times, which we will miss that tone forever, but not forgetting his blessings anytime one is leaving. You will forever be in our hearts. Your contributions, your love, and your guidance have shaped us into who we are today. The values you instilled in us will continue to guide us as we honor your legacy. We will make sure your legacy lives on in every way possible. Dada, when the destined time comes, nothing will be able to stop us from the way God has willed our return to. If not, Dada, you would not have left us. Dada, God has really blessed you. A lot of people have become great men through the counseling and blessings. May the light that followed you to your long life continue to tell you. Peaceful rest in the garden of deliverance. Sorry, dear, no, you're back up with you. Prima Methodist Church. Father, so no, you're back in time. Everything you have now was. Guys, ọkọ asụsụ ọkụme wọn ayẹ so wọn a wọn ante wọtí emu sáyà nwoma no etí a ẹyẹ aduonu ẹnson mu a ẹyẹ mmienu ọpanin Emmanuel Kwado Apia yà na abusua no ẹfẹ no ọfa Apia na yàrá a wọte no nso dodoɔ no a ẹfẹ no paapaa anaasɛ ɛgya Apia wɔwo no wɔ ntawansa bosom yɛtɔ so aduonu mmiɛnsa wɔ afe apem ahankron aduanan mmienu ɛwɔ Effiduase ha yi a yɛ na n'awofoɔ no ne ɔpanin Kwado Ntiamoa yɛ akane no na wɔyɛ baamuhene adua na ade hyɛ kronkron wɔne ɔbaa panin Sara Ɔbeya yɛ ne yɛn nyinaa nim sɛ yɛfrɛ no Akua Mansa na wɔno nso wɔnyɛ ne baabi koro yɛ ofiri Asona abusua mu yɛ a wɔn nyinaa no ofiri Asante Effiduase ha na ɛma edwuma a wɔn awofoɔ ɛwɔyɛ no na ne wɔfɔ yi ɛna wɔtɔ so mmiɛnsa na ofiri nsukuu ase ɛwɔ Nsutem Presbyterian Primary School ɛwɔ afe apem ahankron aduanan nkron efiri hɔ no wɔbɛtoa so ɛwɔ Effiduase Presbyterian Primary School wɔ afe apem ahankron aduonum mmiɛnsa ekosi afe apem ahankron aduonum ɛnan ɛno akyi no ɛna wɔbɛtoa so ɛwɔ Effiduase Methodist Middle School na ɛno wɔanwie ɛwɔ hɔ wɔkɔtoa so ɛwɔ Seniaja Middle School Methodist Middle School ɛwɔ afe apem ahankron aduonum nsia kosi afe apem ahankron aduonum nwɔtwe na esan sɛ na n'anigye enwoma sua ho nti no wɔwie no wɔama no anso hɔ a wɔsa ɛtoa so ɛwɔ Modern College of Commerce saa akane no ɛno na ne yɛfrɛ no Kwamosi School ya ene yɛ nyinaa yɛnim sɛ yɛfrɛ no Effiduase Senior High School Efisco no ɛhɔ nso so ɔkɔtoa so ɛwɔ hɔ ɛwɔ afe apem ahankron aduosia ɛde kosi afe apem ahankron
aduosia emienu na wowie no esa ne mode monti wanche ho kra wo osana ebosome no ena Awurade ye na dom o saa afinu amu ena onya adwuma ya na edikan ewo CFAO Motors ya na ewo Kumase na wone won eye adwuma na enu amu ena Awurade eye na dom ya ohia ne dofo oba pani sara ya konadu ya wanya ne baabi ekọ ewo emfie empemienu ne dunwotwenem Awurade frɛ no kɔ na ne onyamu no na one no ewareye ya me maami na ofiri sakra ono wo afe apem ahankron aduosia miensanum ena Awurade ka won bɔ mu na Awurade sra won ema wonya emanom ensia na baako na wanya ne baabi ekro ya emu mienu eye mema na emu enan so eye emma na esanse na nanije se obekoso no asa akọ nanimu nti no wofiri ho ewo ebobo some no ewo afe apem hankron aduosia enum no ena okoye adwuma ewo welfare department ya na ewo kwame nkroma asuapon mu as a typist na oye adwuma kama pa ema no eso wani eno na mso Awurade sa bie kwan ema no ema okotoa so ewo World Health Organization de nyina ye kan se WHO no ewo afe apem ahankron aduowotwe ebaako ena okoye adwuma no a na emfie empemienu enimienu no ena wode eba na homegye mu efri World Health Organization na esanse dwumadie no nti no edni chinchini wo mmea pi enkanka wo ya bibimam ha no wokopie mu ewo Brazzaville de kaneno na yenim se frɛ no Democratic Republic of Congo hon so koye adwuma na enu achi no so osaba Zimbabwe eye Harare on ahenkro mu no hon so obeye adwuma na esanse menteme ho asibi esore ewo afe apem ahonkron aduakron enso 1997 no mu no entokwa bi esore wo Congo ho nti no yedni bepie ewo Zimbabwe mu ho eno nso obeye adwuma pa ema wobo no abaso na esanse na mewofa na nije edwadie ho nti no ebra oba na homegye mu no kra no woka da bi kwabra enya dan ya enipa ebekasa wasum enti wo hyase se ono ani fie ho a wote wo kwada sunsuom ho no woye bodua bi wo ho obie ne store kakra ewo ne fie ho a na wotonton ne kakra na wode ejijiji nani ekosi se Awurade efre no ekọ na homegye mu ewo ebubuo bosome no eda na etosonson wo afia etwa mu ya Awurade efre no ede ne kọ nani onyamu na esanse na neje nyamesom ho nti no me ofa ebra na otukwan okoba ne nyina no na wone Wesley Methodist ena edikaso bomu a wode ne ho ama Awurade a wosom ye kama na oba na homegye mu ne de na Freeman Methodist Church ya ewo kwada sonsuom eho na wosom na wode ne nimde ne su ya hono so eboae ema men society a ewo kwada sonsuom no so enya no so mfaso ya wonyina de adanse se me wofa otumi boa ema bibia eye kama na ewum so ofa ha bebre mu na so wantoto na sede ase ese busuani na oboae empo na busua wohwe ya mame a megina ha ma no dendenden me wofai ena wode me ko school ena afofrofo nso so woboa won na ne man so wanya won mukura esanse na nanigi enwoma sua wonti no woboa ya ehwe won ema ne nyina eye kama na enye se ye ka ne anofafa na emom ni suban a woda na die no na ekire se oye ni papa na ne pepepe ye de na wonfa ani agro na de ye nyina mu wo hwese bibia ebeye pepepe na abusua no ene namfo no na wanya wofa keke maye woye yadamfo woye yeja woye yembibia na ye hwe no na yesua na brabo esanse na onye basabasa
na sɛ yɛtoa so na yɛaka wɔyɛ obi a na wɔyɛ nokwafoɔ ɔpɛ atɛntenene na wogyina ne mu die mu ankasa wonteme wɔfa yi ho asɛm da bia nso wobɛhu no na ne se gu so na ɛyɛ abufuo koraa no ne bo emfu ɛno nti na ɛma ho kwan ma yɛn nyinaa yɛtumi ɛkɔ ne nkyɛn na ɔyɛ obi nso a ɔpɛ adwumaden papapapa ɛno ara na wɔyɛ ya wotumi ɛde sii dan a yɛn abusua no nyinaa bɛtumi de yɛn nsɛsi ɛbo aka sɛ ne fie ɛna yɛtena yɛnyini a yɛn nyinaa de pie a ɛne Awurade aboa yɛn a yɛnyɛ baabi a yɛtete ne mmɔdemmɔ ɛne etumi ɛyɛ saa na sɛ wokɔ ne nkyɛn a na wɔne ne di nkɔmɔ a ɛsiane sɛ wɔwɔ bi a na wɔtaa de abakɔsɛm esie ɛwɔ n'abrabɔ mu nti no sɛ wokɔ a nsɛm a aba atwa mu nyinaa no me wɔfa yi ɔno bɛka ne nyinaa ansa koraa na bibi wɔ hɔ a wɔne waka nti amanebɔ no mu a wɔde ne nyinaa bɛto dwa na waka koraa no asa aka sɛ o menka nkum wɔ asoboa na ansa na watoa so na deɛ wɔpɛ sɛ wɔka no na waka na ɛtɔ da mpo na nsɛm bi bɛtɔ hɔ na sɛ sɛ yɛka na obi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wɔka na wɔyɛ ne kata so mmuamuaso a ɛsiane sɛ no wɔmpɛ saa no nti obi ho ara sɛ waka sɛ afɔ ne yɛ hata anaasɛ awo ne yɛ kɔ yie ɛsɛ sɛ yɛka saa asɛm no na ɛde asomdue ba ɛsiane sɛ na wɔyɛ onipa a na ɔpɛ ɛnka bom na ogyina hɔ nso ɛma asomdue ɛma abusua no nyinaa na wɔyɛ obi a na nsɛnkwaa nso wotumi yi bi paa ɛma w'ani gye mekae sɛ ebere bia yɛtaa ne hyia ɛwɔ abusua mu a obi ho ara sɛ waka sɛ aka ne na memekɔ school no na menyɛ ma asɛm na ɛmaa no ɛde me sɔ na kwaapea si wobɔwerɛ so kwaapea na ɛnɛ deɛ bɛsɔhwɛ na waka ne saa ama yɛn nyinaa yɛasere na sɛdeɛ madi ka aka no ɛberɛ a ne yere a odi ka ware no ɛka baabi no Awurade yɛ adom ɛma wɔhyia ne ho kani foforɔ a ɛyɛ maame Augustina Owusu a yɛn nyinaa anim sɛ yɛfrɛ no ɔwɔ nta ɔwɔ Effiduase ha no ɛwɔ Forisuo ɔbosome no mu ɛda na ɛtɔ so dunwɔtwe wɔ mfimpi mmienu ne dunwɔtwe no mu na aware a na okurakura mu a na ɛyɛ anigye kamakama na Awurade ɛfrɛ no ɛkɔ anigye mu na n'ani gye football ho ɛna ɛnwom nso na wɔyɛ obi a ɔpɛ paa na yɛka ne sɛ yɛwɔfa na wɔyɛ obi a wɔnyɛ pɛsɛmi nkum na ɔbrɛ ne ho ase sɛ ɔkyea wo koraa na sɛ ɔbɛsi ayɛ awura maakye aka ne brɛw no na ɛyɛ kama ɛbrɛ a Awurade afrɛ no kɔ anuonyam mu yi yɛn yɛwɔ gyidie sɛ n'abrabɔ pa a wɔbɔɔyɛ no nti no Awurade asoɛ no asomdue mu wɔ Abraham koko mu na nea yɛka ne sɛ Awurade ɔmfa ne kra nsie yie ekosi sɛ yɛbɛsa ahyia bie mu ɛwɔ ne pa a wayɛ yɛmmom deɛ yɛka sɛ yɛnyam no na mmom ɛbɛhoahoa no wade papa a wayɛ de aboa abusua no ɔfa Awurade ɔmfa wo nsie yie kosi sɛ yɛbɛhyia ɛwɔ Yesu din mu amen. Bacho oyere Naked I came from my mother's womb, and naked I shall depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Job 1:21. It is with deep sorrow that I write this tribute to my dear husband, my beloved husband, Mr. Emmanuel Kojapia. From the very first day we met in Effiduase, you told me you knew I would be your wife. Hence, you asked me to be introduced to your family, and you kept your word was expected of you by the family. You honored tradition, you did the right, and you married me properly on 22nd April 2018 at Ejoso Kwaso. From that day, we began our journey side by side. Together we moved from Effiduase to Kwadaso, Kumasi, and everywhere we went. We worked hard and built our life with faith, love, and determination. You were not just by my husband. You were my friend, my protector, my greatest support.
You believe in me as a woman, encourage my work, and never stop reminding me that we were a team. Though you knew that I already had 4 children, yet you cheerfully welcomed them all as your own. You gave them a good life, good education, and protected them with your own. Ejapia. Yɛbɛsrɛ na sɛ ɛma no bɛtumi aba na ɔmo de ɔmo deɛ no abɛtoa so berɛ a ɔmo boa yɛne nua yi. Aha, nti yɛbɛsrɛ ɛma no wɔ ha. Aha. Yɛda ase. Determination. You were not just by my husband. You were my friend, my protector, my greatest support. You believe in me as a woman. Encourage. I affectionately called you, and your response being "Maoge." Faith granted us the opportunity to establish a small-scale business enterprise, which I really help us a lot. You intentionally established this business so that I may have much of your attention while you were on your pension leave. We'll continue with that of the children. Thank you very much. My work, and never stop reminding me that we were a team. Tribute to our father, Mr. Emmanuel Kodrapia, known as Papa. We are gathered here today to honor a man who was a pillar of strength, a fountain of wisdom, and a beacon of peace. To the world, he was known as Mr. Emmanuel Kodrapia, but to those of us who knew and loved him, he was simply and affectionately Papa. If there is one word that defines Papa, it was peace. In a world that often thrives on noise and conflict, Papa was the calm in the storm. He was super wise and incredibly patient, always choosing to build bridges rather than walls. Scripture tells us in Matthew 5:9, "Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God." He lived by a code of integrity that he taught us through his actions. He despised gossip and taught us the value of confidence. Many of us can still hear his voice giving us that famous warning, "I am telling you this to your ears, not to your mouth." He wanted us to take wisdom in and use it to better our lives, not to spread it. He was a man who kept your secrets safe and your spirits high. Papa was a man of profound sacrifice. In 1981, after being hired by the World Health Organization in Brazzaville, Congo, his first priority was his home. He immediately instructed our mother, Mami Yakonedu, to stop working, and because of his tireless devotion, she never had to work again from that day until she departed this earth in 2015. He was fiercely protective of his family, and his greatest pride was his 6 children, Helena Enchua, Rebecca Obia, George Nessa, Ama Frempoma, Dr. George Apia, and Intia Mwakwatin Ajinapia. We vividly remember the wisdom you gave to Helena. She first opened her hair salon. In a business where talk is everywhere, your advice was firm. Do not indulge in gossip. You told her to focus on her work and to always show respect.
for every person who walked through her doors. You taught us that professional success and a good name go hand in hand. From Rebecca, Papa, you were an excellent father. Your love and kindness were unconditional. You were my partner in crime. No one knew the fun we had. The way we used to conspire to get money from your sons. And even your little playful fights. You were Pachia, my one of a kind. Your name is written in the bosom of Almighty Jah, and I promise to continue the legacy you left behind. I love you dearly. Fare thee well, my only and precious one. From Georgina and Amma, we remember the warmth of Sunday mornings, the taste of your cocoa served with eggs and bread. We remember the afternoons filled with sounds of your gramophone playing Yes Sem, and other beautiful old songs. These melodies and those mornings are etched in our hearts forever. From Dr. George Apia and Ajahn Apia, from the day we were born until the day you left, you were our protector. We remember those days at OAS, from Form 1 to Upper 6. You made sure that I had a visit every Sunday. You even called me Wafa, wherever we had our conversations, making me feel like a brother. You have left us lonely in this world, and if we had one wish, it will be to bring you back. You are the only perfect man we ever known. I remember you taking my younger brother to Congo with our mother because you were such a caring father. You made sure that when he returned to Ghana for school, he enjoyed the exact same privileges. A legacy of faith enjoyed. Life with Papa was full of energy. He loved sports, especially soccer, badminton, and table tennis, and he instilled that spirit in us. But above all, nothing came before his devotion to God. Papa never took his church or his faith for granted. He taught us the truth of Proverbs 9:10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. He made sure we all grew up to be God-fearing, showing us that unity, love, and family are the greatest treasures we can possess. In closing, Papa, you have finished your race. You have kept the faith. The music you chose not to play on the stage was played instead through the harmony of your family and the peace you brought to everyone you met. Rest in peace, Papa. We will keep your lessons in our ears and your love in our hearts forever. Thank you, Papa.
see any strike. I can't say. You said it's strike for say, Eric, who want to say, Annie, about me from Brim. Now, would you man at you on it? Sans me a chitre. Young red, say a swamp, say a year of snack, say a year at the form. If you say you tell your mammy, or my penny, and no food, and a year papa, Emmanuel Martin Obeng. MR.EMMANUEL and into Sabre or Mohammed or Abraham. Obapani Hanofori. You will not to Asafim, na a bonus. A fe a pim, how more do your name? A fe a pim, how more do You were your not name? just by my husband. And also Penny, You are my friend, my protector, my greatest support. You believe in me as a woman, encourage my work, and never stop reminding me that we were a team. Cathedral Square. So you knew that I already had fortune determination. You were not just by Methodist school. Oka Oma ese kwe ase e cathedral ha. Ebra na aso na sum odanda dam. No ye auto leader. We creator and I will be an for enter the na dwapade ohweso. Osa be ye treasurer okuo no am. Achei ne ebe no. Kwe mada ebra na ne mfia kwa nanim. Osom kwe no mfie aduanan so na adwuma ye okwa mu na hofama ne a eso ani ye akire nso so osa godom emafekuo ana women's fellowship na bra Susana Wesley nso eba asafo yi nso no ya ma meden ho agodom Susana Wesley asoro mu nso na we Bible reader o ma kan Bible asafo yi mu no a liturgist o ma di yenim ma ye asore afi osa be ye local preacher ya ma me oba pani hanafori ebra ni vie ekọ nanim no enam se honam eye mrenti mfie be se nan ede wantimi enya hoden ansom na rade se na ese na ye afi apem afi mpem mienu aduonu num obosume edunum da toso aduonu miensa ana ne bofo ya odin bedu asase suma obeye na dwuma ato ne sa efre maame ye kan say ya maame obapani ha my friend, my protector, my greatest. Nyame ever wo kra nsie yie kusi se yebehia bie ya papa Emmanuel Martin Obeng ono so na na busua ni nyina ya Methodist enti ono so ya wono to asafo num afe apem ahankron aduenum mienum ana buga so pani je akwa esoso esisi ni pi ema ono so be asafo ba na adwuma na richire mu no ofri sene eja ba Effiduase elekokwa ase okoto aso Tuase Training College na Tuase Senior High School eho wone na busua no no mbo mpaye friend prayer cells anopa ne anwumre enam so ma school mu ho o ma na tete be ho nyina no ebe ka ho o mpae bonu mu enum na afe apem hankra de oso ba kokosi hankra de oso miensam eye asore a ene friend Tuase Methodist Church
Actually, Okotoa na de kyerɛ so ɔbɛkɔ SDA. Ɛhɔ so wɔanya ne nyamso mu. Asɔre no mu no so ɛhɔ yɛ ne class leader. Afei usan bɛyɛ project committee member. Ɔbɛkɔ Methodist. Afei apema ha nkron de ɔtwe mu no. Ofiri bɛkɔ SDA ɛba Effiduase ɛbɛyɛ headmaster ɛwɔ Methodist JSS ha. Oba Effiduase nso ɔbɛyɛ class leader, men's fellowship chairman, lay council chairman, synod member, harvest committee member, and a building committee member. Na adwuma yɛ wɔ building committee mu no. Sɛ baabi a sorry person akɔtɔ ne baabi a wɔna na wɔne asɔfoɔ no wɔdi mu akɔten. Ya asɔre bɛtɔ bibia ne papa ka ho. Engonya ya titi suwe friend pusi wɔn so wɔne ne ma ɛso so ɛde ebi ɛyɛ bi brɛ ɛbɛkyɛ asɔre. Tibi a ɔbɛhɛ ne atwerɛ ho MR.EMMANUEL family. Engonya ya titi suwe ne bi wɔ ha ne din ɛwɔ wɔne ne yere ne ma ɛde ma abusua. Eduru afɔdebɔ mu so a yɛwɔ mpanimfoɔ bi a ne yi wɔ harvest fathers and harvest mothers. Ne papa nso ka ho. MP mienu mu no Wesley Cathedral site ɛhwɛ papa adwuma so yɛ man sɛ no ana ɛwɔ adwuma so a wadi guys yi so edi mfie aduonu no yɛ sɛ sɛ ya tɛn ba yɛ wɔn aba ɔno na sɛ de yi no dabre mu na ho ɔde no wɔ fam so na sɛ ɛhwɛ di ma pa a wayɛ Evie MP mienu ne miɛnsɛm efiri wɔn a yɛ papa yi wɔn na wɔn de asa tiama wɔn ti ma asɔ nanso sɛ ɛwurade no a ɛbɛrɛ na ne ho ɔden wɔso mɛbɔfoɔ no saa abiri a yɛkasa yi yɛ papa EMR bosome num Tributes by Methodist Church, Asamoah, to our late Emmanuel Martin. Blessed are those who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit. They will rest from their labor, for their deeds will follow them. Revelation chapter 14, verse 13. Mr. Emmanuel was a devoted member of the Quadaso Methodist Church, who served the Lord with much enthusiasm and dedication at the same time. Though we knew he was not feeling well, little did we know he would answer his phone call anytime soon. But the good Lord knows what is best for him. The whole church is starting to celebrate the life of a true servant of God, a beacon of love, kindness, and generosity. Your unwavering commitment to the Methodist Church and the Freeman community will forever be remembered. Ejapia, as he was personally called, would always make sure his entire household, all part of the Sunday school service, without anyone left behind, and was always in church on time. Openi Kojo Apia would always be there during Sunday Bible class, and during such sessions, anytime he finds difficult to comprehend, he will ask questions and for clarity, and also contributes meaningfully to the success of such meeting. He was not only a full member of our church, but also a staunch member of the Freeman Methodist Men's Fellowship. He attends meetings
regularly, and he also punctual. He does not play with his time. He was such an example for the young ones to follow. As a fellowship, we have lost a brother, a friend, a father, and above all, a counselor. Your generosity blessed many. Your love for God shone brightly through your actions. Indeed, you live a life worthy of emulation, showing us what it takes and means to follow Christ truly. Openi Kojo appeared as a member of the Methodist Men's Fellowship during the association's annual Aponche party, hosted all the organization members in his house to feast and also to evangelize to the glory of God, out of his generosity, commitment to the kingdom of God. Though we are mourning your passing, we are grateful for the time we had with you. Your legacy will live on, guiding us to walk in the path of righteousness. Well done, good and faithful servant of the highest God, for all that you have done for the church and humanity. The vacuum created in the church by your demise is yet to be filled, but we have consoled ourselves with the fact that you are resting in the bosom of the Father. May your loving and humble soul rest in peace. Onyankopon emfa onsie the ye. Amen. Yɛda akenkanfoɔ no ase. Baabi aduru yi, yɛbɛbɔ yɛn afɔdeɛ. Na yɛbɛsrɛ na singing band na choir adi yɛn anim na yɛabɔ yɛn afɔdeɛ. Nti momma yɛn offering bowl no na yɛmmɔ yɛn afɔdeɛ. Choir singing band will lead us. Yɛbɛsrɛ ushers no bɛboa yɛn. Ushers